Menuanam ane adofo. Bechia mo nyina. Bechia mahwefo ane metiefo. Juu say. Samo hwe Juu Tv a. E no hia film ho. Ohia say. Obebo modin a no wa share. Na wo share wi a wa like it. Wo like wi a afem ma comment. Na o ma comment ni wi a wa ye dey wa subscribe. Juu say o subscribe a e free o. Obi a news ka. Na o subscribe wi a wa hwe enchen wa ba bia o subscribe o nsani fa no so wa we mi adoma no ayo e wo ho no so. Seni abre ni abre nyina. Sie the program for ba ententem na ubenye bi ahwe adofo ahwefo ene etiefo Juu ahwefo ne etiefo ene dey Juu say ono nko anene mo ba betwetwe nkomo enkomo na ne say ensem bi koso e wo social media so a eye asefem ahomete na ehadwene Yakoye obatan anama ye obatan ensem bi se ba na se yamfa ya no antemo a aya na obi kan ye o se ye da ye ntimi nda ensem ne basa ne ye ka bia na ye ho atoye aya sembe ya na nsem ho a ena ye nkwote a ye hu se ye nua ba ma bi oduye ni bi dunsini bi ese abrantie bi de ne ba aba se ode ne ba beje sikaduro abrantie na ode ne ba ekoje sikaduro no onte Ghana o ote abrochire na se wo pesikaduro a abrochire na wo sa na madwen ye me se obi a ote abrochire obeko Ghana se okwa akwaji sikaduro de ne be kwa akwaji sikaduro lalai asem no emu ye yerem de ntia ema me kasa ne se nyame ye wadom na wo ye brebrebrebre enya visa eba abrochire kurum ha sikaduro no aha ne wo sikaduro na wo ha ne ye den adwuma bu pa adwuma ya obenya bia ye UK ha obi obekasa adwuma ni ha bia na oboa obi obetena UK a wo se UK ha adwuma bia ni ha no na minim adwuma kora opa ye because o je adwuma ne o kina nko a wo pa bia ya obenya bi enti adenti na watumi abo aye aboaboa ho atumi yenye sika adura brochire ha na wo san ko back to Ghana say wo de wo ba ekwa akoji sekaduro me pese momia nyina ye hwe video no na ye hwe video ni wi a me san ato me nkomo bone so ya me shoot hey can I say o move for me shoot can I say boko mama kwaba me ana me frem me ye herbalist am ye bibidro yi bi ha papa we Efra Bucha Bagana. And no, she no man could ye mano, but mat 12. And in the mat 12 no one, or person kumutu, Nambiesca Dromano. Maybe a military man, I'm a disciplined man. Mentia in your bonnet. And I want to prove to the whole world. And no more material mind time say, traditional herbalist and any bonnet for, and you do for young Kumunipa, send you more Nigeria from Ghana film. This one is a bad man. You need to know Krumani. Akolano the best and you can find your schedule, Akolano. Oh, how are you? Okay, my name is Nane Dubuafu Jr. Okay? What's the name of your father? Ivan Sopon. Okay. Your father brought you here so that I'll kill you, so that he'll get money. So he brought, don't be scared, my daughter, don't be scared. So I brought the police in to come and save you. So the police will take care of you, okay? The man is a policeman, they'll take care of you, okay? Okay. What's your name? Akolani was school, and Uncle China free school.
Semi pun fani eske dromano. Raise your head. Munyi ne bag no the bag so the beji scan munyi bag ni me police phone. Raise your head. Why? It's okay. Why? It's okay. The video is don't. Aha. Siwa ho video ni ya hwe. Ya hwe video no. Odunsini ne se abrante ye ote hoyi. Ode ne ba beji sikeduro. Ah, dia eye me nwanwa. Na ye me management so nwanwa. Na ahwefo ne etiefo eye ebinum nwanwa. Ene nkrofo a wa abrochire so eye ebinum nwanwa ne se. Eba ne sei. Ena abrante no ofiti ya. Okọ Ghana se. Ode ne ba kwaji sikeduro. Sisi a meti hoyi. Na matwa plane ticket. Na me kọ Ghana. Me say me kọ hwehwe dunsini bi. Okay. Eye den kra na papa no hu dunsini no. Wotimi hu so enkomo bi ko so o. Me nuanam. Wone papa no edi nkomo che. Bia na ni bibi akodi papa ne ho. Ana se one nakasa asie se oh wo oba fa ne bra metumi aye ho bibi ama. Because ebeye din aye nwanwa se obi a wowotimi atoto mu aduru abrochire ha sikaduro krom bosome otua eniema edanka etua o rent etetetete a at least obenya kakra to ho age se wo project bi a wo ye wo di wani si project bi so minimum bi a otena Ghana ye adwuma wo pani cheye eto asase wontumi ansi dan obo modin aba akrom ha sei abrochire ha no bosomi bi odisikakọ oyire ne ho be ye adwuma ekoko sei ne dan a ope bia edan kama na adan enti na obi a ote abrochire krom ha sei ebetutu mirika akọ Ghana sei me di me ba ekọ akoje sikaduro eye nwanwa na wodwene ho a wonte ase asem na meka no obi ni me ba ya adwene obi ni me nya adwene ye nuanom aposifo ye sremo sabrantia no tworo na no asem a momfa ntodwa na ye nyina ye ntie bi akire se enye nipa no fitin ya ena oka se ode ne ba ekwa akoje sikadu obi ote abrochire na abrochire ha de wo me nkase bia bibio me mbostio ba me pesa me kire se sebe mpreduasa abrochira atete apansama wo de yehwe a enye yie ene te sa Africa ayeyie enye sa me condemn ye na emum me pesa me kire se abrochire ha wo ha na wo yire wo ho ye adwuma nko ade a nia obedi nia wo de behwe wo busua emma oda wonsa bekowa no edan na opese wo sia obesi ejapade bi na opese wo ya obeye adenti na wo se wo de wo ba ekogi sikaduru obi akọ school eduru akire ewo Ghana wawie university school suapon adwuma mpo onye bi nye enye se bia ye ka ache ama ye kromfo ahu se adwuma ni ho eye efitete enya afa na adwuma ni Ghana efitete ye ni fredi yi Ghana adwuma ni ho enye obi penso me mu aba bia chi efitete ame me ni fredi yi Ghana adwuma bia ni ho afa na ye hwe se nyame beboa na aban bi obesi so bia no obeya na adwen se obeba be si ye ajapade bi ajapade a ye pe no nya ajapade ne se oba be bia nwuma ama ye nuanom a ewo Ghana enye bia ye enti se nyame ye wadom na utitim eba abrochire ha ebe ye din ama ye se ye bagie di se obi ti abrochire na ode ne ba ekọ Ghana se ode ne ba ekọ akoji sikeduro ye ni hobi ye nim komo ekọ so ye ntimi defend de ode ne ba kọ ye no ena ye ntimi defend oduru ye ni no
The omo anim komo e course so. Sa prosifo pese ye hu no kure wo mu a. Mon tapo wo mu phone. Abrantia no wo wa brochire ha. Enkomo a na woni papa no dunsini no edie. Se mutrezi wo mu a. Mo be hu nkomo a omo boy ya edi kosi se abrantia no de ba Ghana edi ne ba koye. Obesi adwuma na edi abrantia no na wonso osese. Wonso osese. Sa na manfo oka. Ye de ye ka bi. Se adwuma na edi nu o, se nya adwuma na edi nu o, ono ankasa so opere. Edi ebenya e na wo hwehwe owiase. Asem benya na obi betumi aka. Aduro ye ni bi, dunsini bi, konfo bi, malam bi, ebetumi aka kyerewo a wote abrochire se fa wo babra na won fanya sikaduruma. Edi ebenya abrochire ha sei aduane a obedie wodan ka atade a wobehye na heaven ya kan enya no ne abrochire ha ame say abrochire na nsa abrochire ayedene ya toto nkane ya toto bibiem nanso still adwuma wo ho obeye adwuma enya sika etimi di atete wo ho enti e ma stress no ekofem na ya Africa mamu de adwuma na wai adwuma ni ho ema omu nya binye enti ebeye din se nipa kro no obe survival age wo omo a na enim omo 419 eni wo omo sakawai eni wo omo ne emeye omo yeye omo sikadure omo a na enim kwan omo fa so a omo apart from yankrofo a omo de omo ho yempanimfo no omo biebie radio stations ni TV stations ni tonton nuro akese no ai womo de obi kan ye se womo wa adwuma ne womo wa adwuma ye ntie ni ba bia womo income efriba wo hwe obi eti se me respect you too much na me do womo nso so joy daddy me chiamo wo hwe Dr. Manfred eni ni nua joy daddy the way emrantie etimi sinkiti etumi ye nku ede nsa beka ho abo wo ho modin atotomo aduru ne ya utimi ho se e wo se wo ya branti e wo se wo so yire ho se wo de botaye bi besi wani so joy daddy I'm proud of you guys keep it up koswa na ye wadwuma Juu TV na wo hwe no yedam ase ahaya na Juu TV yedi mo besie ai sabre ye ni bibia ka biem efensen sama ya ka nyina no mo atiase ne ye hwehwa yesu ye twan ane se policefo no edi abrante no ono so na sema okotworoye ebeba abontene na yensu ye hudie tuamu na emu afutu a mede be ma wo a wote abrochire ha ne se babia ne ha sa wote abrochire ha nyame na aye wadom ena wotumi aba ha sei adwuma bu yire wo ho na ye adwuma so obeti krom ha yuka bonten so na ose enya na adwuma na wo ho na me kai se na me ni obi di nkomo wosi o me nya adwuma nya ena me se krom ha onya adwuma nya osi na me de adwuma fu na mo ye no adwuma so mu fu ahu wo mu fu adwuma bo so mi so asika wo benya MP wo Ghana kura na ote aban mu no yes sande ko ni Ghana sika mu a ono kura wo gi pay no na mo se de who say man no day why na si abrochire nye na nyame aboa ma watete mu a onka hallelujah mfa nje nyame ani munyam me nua no mesrɛ mo nyame aye mo adom ma awura mu abedu abrochire ha no munyire mo ho anya dwuma na mo nwene saa sikaduro ene ho ahwan ene sakawa ene ho ahwan da bi munyire mo ho obia nyire ne ho emu aboso anya dwuma ne yemfa mo aye nuanom a ewo fie aha na Juu TV yedi mo besie yeda mo ase se munya abotre ehwe Juu TV na mom je se wo hwe TV na yeden
Ai, ma menchia madofo nwie ne emra ho. Mechia me papa nana ya sapon. Ma chia anointed lady. Sonia mechia o. Ai, Citizen and Gold. T-Man, Great Lampton Mills, mechia o. Dr. Kwadwa Yisi papa mechia o doctor. Mete o nka che. Na Juu se obete ne nka. Madofo nyina mechia mo. Momo modin ya na monkoso anhwe Juu TV. Me se wo hwe TV na. Bo modin a share. Na se wo share eye den. Wo share eboa yen. Na emo wo subscribe a. Oh, e boost your immune system no. Your immune system no. E manye mora energy na boost your immune system no. Ama brain ya brain nyina. Yetimi aye program foforo e de abro. Yeda mo ase bebre. That's it.